Sɛ maawa no agyegye susu sika no ɛde ama ɔno ne mpena. Ah, Malam Inusa ne yɛ maawa ne mpena. Ɛna ɔno nso to susu ne bi. Na ne deɛ num no a wɔgyina ayɛ no nyinaa no waka bom wɔ abere a ɔno ntua nwieɛ no ama ɔde ne nyinaa ma no. Mm. Ah. Asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi. Yɛ mo mu ni. Ɛde asɛm ɛna ɛnɛ ɛde wafiri dwam aba abɛduru Tech FM ha. Hyɛ w'asɛm no ase na bɔ wo nkuro kyerɛkyerɛ mu yie na yɛnte aseɛ. Ɛne di mu mpanyinfoɔ yɛyɛ sa some small services bi wɔ edwam hɔnom a na yɛyɛ nipa 33 numbers na every week biara yɛ 100 cedis. Na awɔtwe biara. Awɔtwe biara. Eh, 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 eh. Every 5 days biara. 100 cedis. Okay. Mi gyina two. Na. Ah, tobo. Na kyerɛ sɛ ɛnyɛ bank savings. Ɛnyɛ bank savings. Ɛyɛ. Esusu. Tunatu tunatu ni bia. Ɛpa twan. Ɛna ɔkɔ gyina asɛ two. Mi gyina two. Okay, to aso. Nti aduru mi so bɛyɛ two times. Ɛkɔ aban no hɔ a sɛ ɔma mi sika na otum hyɛ da ndɛ kyena ndɛ kyena no ade wɔ kɔ deɛ hit me tena sɛ sama ne yie. Makɔ akɔyɛ case wɔ Oforikom police station two times. Ekyi no, first one no ɔmo bebee no, second time ɔmo bebee no. Hwan mu na ebebee no? N'abusuafo bebee no. Okay. Nso n'abusuani biara so ntumi ma m'anim bɛka kyerɛ me sɛ yɛsrɛ sika no, yɛbɛtua ma wo anaasɛ yɛbɛyɛ sei. Ɛma meyɛ m'adwene sɛ deɛ aban no yɛ me ne deɛ ɛni kwan sɛ mede mmara kɔhyɛ me nsam saa, mede kɔ mpanyinfoɔ anim. Nti na ɛma mba hanom ndɛ no. Okay, nti nka tuu no a wowu gyinaeɛ no sɛ yɛ ɔmo ka sɛ yɛsesa mo sesa no naawɔtwe naawɔtwe anaa bosome bosome? Ɛyɛ every week biara, Friday biara no. Ne yɛde ama nipa ɔmo de baako. Nipa baako ha. Nti nipa dodoɔ sɛe na ne wɔ mu? Nipa 33 numbers. Hey, ebi wɔ mu. Nti 33 deɛ a, na kyerɛ sɛ naawɔtwe baako biara no yɛbɛnya 33 million 3300 ne yɛde ama nipa baako. Ɛna wowo gyinaa mmienu, nti kyerɛ sɛ naawɔtwe biara so a wobɛtua 2 million 200 Ghana cedi. Okay, na anyanyambia nipa no a wɔgyegye no ne din de sɛe? Yɛfɛ no Maawa. Maawa. Na wokɔ a, ɛde asɛm anaa mokye no a, de asɛm na Maawa no ɔka kyerɛ ɔsɛ wo sika no wɔyi? Mekyene bi a, ɔse sika no ayera. Mabusa no several times, ɔse sika no ayera. Na mese, ah, susu a yɛto ɛɛ dɛn na sika no yera a wantumi anka nkyerɛ obi? Ɛnyɛ sɛ afei mba bɛgye me sika na wobɛka kyerɛ sɛ sika no ayera. Nti mesrɛ wo Maawa, ɛne menka saa asɛm no. Mempɛ sɛ mene wobɛnya asɛm wɔ saa sikasɛm bi ho, nti mesrɛ wo a. Ɔma hyɛ me da saa, hyɛ me da saa de abɛto mpanyinfoɔ bi wɔ edwam hɔ. Ɛsɛ adeɛ ɔmo srɛ me, ɔmo sika no ma me nso ahwɛ anim saa, mahwɛ anim saa, ɔmo nka ayi bi aso nkyɛn mi biem. Nti sɛsi a sika sɛn na ɛsɛ sɛ Maawa no wɔde ma wo? Sisi a no, sika a ɛwɔ sɛ Maawa de ma me yɛ 62 million. 6,200 Ghana cedis, ɛnyɛ sika ketewa. Adeko nti a ɔde 62 million ma me no nyinaa ne sɛ nipa sa di m'akyi a wɔsɛ saa sɛ hɛmgye wie a nipa no bɛgye. Nti ɛmi kɔ no hɔ a ɔyɛra sɛ ɔma mi sika no, nti mi nso mi ma adwene sɛ mi nsa nka mi sika da, mi nso mi nto ntoa so biem. Sika a mi de ama wɔn no, fa saa sika no ma mi. Sure, nti deɛ wɔde ama no? Ɔmfa saa sika no ma mi. Ɛna wɔgye afiri ne hɔ? Ɛna ɔgye afiri ne hɔ no. Na yɛ a ɔka kyerɛ wo sɛ ayera ayera no, how, kwan bɛn so, ɛyɛ dɛn na eduru wɔn nko ara so deɛ ayera? Ɔsɛ ɛyɛ dɛn na ɛyera ayi? Ɔsɛ ɔde kɔ fie na sika no kɔ yera wɔ fie. Mekɔɔ ne maame mu hɔ so wɔ fie no, ne maame mu ka kyerɛ me sɛ maa waso ncomplain da sɛ sika bi so ayera wɔ fie ha da. Nti ɛnea wate sɛ sika no ɔde afa hen? Me deɛ memeteɛ ne sɛ papa bi wɔ edwom hɔ nom, ɔmo frɛ papa no Halam Inusa. Malam Inusa. Inusa. Papa no yɛ ɔno no mpena. Malam Inusa ne yɛ Maawa ne mpena? Maawa ne mpena. Ɔwɔ dwom hɔ a ɔne papa no ɛtwe mpena. Ɛna metee sɛ ɛm sɛ papa no so ka Yesu no ho. Ogyina five. Malam Inusa ne nko agyina five? Egyina five. Okay. Ogyina five no a, every week bia no ɔma ma 1.5 million every week bia. Na mete sɛ papa no akɔ akɔgye nipa five di esusu. ɛwɔ hɔnom a obiara nte papa no nso nka biem a papa no nso nkyia so biem. Ye sɛ maawa no agyegye susu sika no ɛde ama ɔno ne mpena. Ah, Malam Inusa ne yɛ maawa ne mpena. Ɛna ɔno nso to susu ne bi. Na ne deɛ num no a wɔgyinaeɛ no nyinaa no waka abom wɔ abere a ɔno ntua nwieɛ no ama ɔde ne nyinaa ma no. Mm. Ah, sɛ so akɔ maawa no hɔ sɛ mepɛ sika first thing mede kaka sɛ mepɛ sika kɔtɔ nantwi adi sallah. Mhm. Maawa ma me sika di sallah no. Ah, mekɔkɔ yi sika wɔ bank. Ɛna kɔtɔ saa aboa korɔ no. Mesa ba maawa mesrɛ wo a ɛba panyin ɛyare. Ah. Serious paa me because nipa wakyɛ ɔka sɛ nduru me so. Na wo pɛ bi. Na me pɛ sika no mu bi. Me pɛ ah, na nduru wo so. Na nduru me so. Mhm. Ɔka kyerɛ me sɛ nduru me so. Ti wɔntu ma wo. Ɔntu ma me. Mankasa me sɛ kɔ sika wɔ bank ɛna kɔkɔ yɛɛ. Aside that ɛsɛ duru me so ankasa ɔsɛ ɔde sika no ma me no. Ɔsa de sika no ɛkɔma obi a na ɔka yɛ ho susu nim. A ɔno nso dwom hɔ nom a a me me deɛ wamfa sika no ama me. Obi a na ennuru ne so na ɔde wo deɛ aduru wo so no kɔmaa no. Adɛn, wɔbuu sɛ sɛbe, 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 wɔbuu kwan bɛn so? Mebisa no saa question no, sɛ mawa, me na mesi ne wo si teɛ no, wobɛdi me bɔne deɛ a, mesɛ time come no, menhu mmɔbɔ da. Mhm. Mamfa nsie no. Meka kyerɛ no plenty, me Kumasi na ɛwoo me. Mhm. Menim Asante amammerɛ ne Asante amanneɛ. Mhm. Sɛ, sɛ me manyɛ ɔhwee, mɛtumi afra ntoa, mɛtumi afiri de mfiri biara de ma wo. Ɛba a, mede wɔn sɔfo nyina bɛda ase. Kɔm baabi. Sɛ wo sɛsi a so maa bɛgye me sika because woyɛ kramoni akwadaa. Mhm. Sɛ me nsa nka me sika a, ɔmo nkɔsie o. Agye me nsa ka me sika nsa na. Meka biribi akyerɛ gɛ yi, aban amfi me. Ɔto ɛ nsu ahyɛ aseɛ meka sɛ maawa mesrɛ wo ne die ma twerɛ numbers na ɛyiyi. Ɔka kyerɛ me sɛ susu no ɛnyɛ na nea ɛhyɛ aseɛ. Saa na yɛ yɛ dada so so. Na me sɛ ɛnyɛ saa na yɛhyɛ aseɛ deɛ a menni problem. Because sɛ meka nokorɛ no kyerɛ na sɛ wontie me deɛ a, mewɔ adansefoɔ bebree wɔ dwam hɔnom a na wɔka susu no ho. Meka a, ɔ ɔm ɔm ka kyerɛ sɛ mentumi mfa sukuu no a mɛme kɔɔeɛ no ɛmfa mɛ a mɛtwerɛ ɔmo nyansa wɔ ayi nim. Yoo. Mema no yɛ aware ɔ sɛ me sɛ meboa ɔno na te hɔ yi. Me biribi a ɛkɔ so biara na me me meka kyerɛ no. Mamfa nsie ne so da. Ɔne me saa ko ntɔkwa ɛwɔ dwam hɔ o. Me me saa kɔ kɔfa sika tɔ malt sama ne nomyɛ na me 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 na hu sɛ wiase na yɛwɔ no ɛso ba wɔhwɛ a wonkɔ mhm. menni ne ho adwemmɔne ba ma wɔwɔ me ho adwemmɔne ah, ɔwɔ me ho adwemmɔne paa ba meto yi sɛ menni ne ho adwemmɔne. Na maawa no ɔno nso ɔtɔn gyeene ne bi wɔ dwam hɔ anaa? Ɛne de wɔpanyin mpatwo ɔbɔ tiri wɔ dwam hɔ. Ɔbɔ tiri. Ɔbɔ tiri hairdresser wɔ dwam hɔ nom. Na kwan bɛyɛ na afa so a wohuu no nyaa interest sɛ wobɛto saa susu no bi? Oh, yɛwɔ edwam hɔ nom no yɛboaboa yɛn ho mhm. ɛna ayi na susu no yɛto nso no man sɛ edwomfoɔ no bi ka ho ɛna ebi ɔ ɔtra botire no ne namfoɔ hɔ nom ɛkɔm hɔ nti ɔmo na ɛka kyerɛ me sɛ ɔmo tu susu bi sei mhm. sɛ mɛto a mmra mɛto meka kyerɛ ɔmo sɛ susu deɛ ɛyɛ na mesu kakra mhm. ba me ne amanfoɔ ato susu anya sika atɔ nantwie atɔ fridge atɔ nti mehu sɛ saa susu no deɛ ɛbɛboa me mhm. ɛna ma mede mu kɔhyɛ mu. Ansa na wɔreka saa ma wo wate no, na wo wonim Maawa no dada, deɛ ɔgyegye no? Maawa no menim dada, ɛwɔ dwom hɔ nom ara. Na na wonim no sɛ ne suban te sɛn nti a ɛmaa wonyaa gyidie sɛ wode wo ho bɛwura mu asan akɔgyina mmienu? Nokorɛ, ɛyɛ baako pɛ. Me ne no di agorɔ, me ne no di agorɔ paa, but ɛnyɛ in bad ways. Okay. Ɔhu me a ɔfrɛ me, mehu no a biribi saa. Sɛ ɔpɛ gye no koraa, metumi ma no gye ma no kɔduru wɔ fie no that ways no. Oh. Oh. Ɛna ma menya gyidie wɔ mu sɛ ma menkɔ try nhwɛ adeɛ. Ebia na ɛhɔ so aboa me. Ɛna akɔyɛ wo sɛ yie. Akɔyɛ me sɛ yie ɔpanyin bɛn de. Na ɔse ne bɔɔy agye adi na wonim no deɛ ɛneɛ fa kyɛ nɛ. Ɔpanyin ɛne deɛ mu sɛ ɔno a ne di sika no a ka ɛnyɛ me ya sei. Mm. Mama no ayɛ aware. Ɔno a ne di sika no wode akɔma me nyɔnko bɛɛma na wobu me sɛn. Ɛna saa nipa no nso no, ɔpanyin, yɛwɔ dwom hɔ no, sɛ wobɔ sikani baako wɔ Kumasi a ɔtɔn gyeene a, ɛyɛ saa nipa no bɔs, yɛfrɛ no Dandowa. Sɛ wei da na wɔbɛtumi nka mekyerɛ no awia yi. Ɔn deɛ, wo din na yɛrebɔ aka asɛm kɛkɛ, okay. Ɔwɔ sika paa. Ɔno na ne papa no a ɛma wabɔ ne na ɛyɛ adwuma. Nokorɛ nti, papa no ntumi ne na nyɛ adwuma bio. Oh. Nti dwom hɔ deɛ obiara nim. Saa papa no a meka n'asɛm yi. Enti saa Mallam Inusa yi, memfa no sɛ, saa sikasɛm yi baeɛ na wotee sɛ Maawa a ɛyɛ ne girlfriend de sika no aba saa Mallam Inusa yi ma ɔde kɔ no, seesei ɔba dwam hɔ anaa ɔmma dwam hɔ? Ɔmma dwam hɔ bio. Ɛfiri sɛ yɛbɛte hint no sɛ Maawa de sika no ama papa no, ɔmba dwam hɔ bio. Wagye kɔ? Wagye kɔ. Na waa wabisa Maawa no sɛ, anyanyam biara saa Mallam Inusa korɔ yi, wɔfrɛ no Na ɔfrɛ no ɔne n'abusuafoɔ bi kɔ wakye no two times ɔne n'abusuafoɔ ameki attempt bi sɛ yɛpɛ Mallam Yunusa yi ɔka adeɛ na ɛkyerɛ wo. Medi kan kye no first one no Mallam Yunusa mekye no anadwo around bɛyɛ 10 to 11 me ne me CID di nkɔmmɔ paa na ɔka kyerɛ me sɛ um, menya mmerɛ ma no because me mepɛ ne mepɛ ne yie nti no mete adankɔ a me But still na me so no sika no ho hia me nti ɛwɔ sɛ metwɛn. Metena dwom hɔ ara around bɛyɛ 9 to 10 na mefa pragya ɛde kɔ Ababo post office hɔ ɛkɔtwɛn ɔno fie hɔ ara nti ohuu me no ɔkɔhyɛ pragya mu. Mesoma m'adwene sɛ mepɛ sɛ mekyi wo no nti no mɛ risk me life ama wo. Nko odwane. Ae. Mehuu no na mefrɛ siadini no na siadini nso fa pragya drop no. Me ara me TNT maa siadini baayɛ. Ɛsɛ de mefa no kɔ station anadwo brɛ na na Malam Yunusa no ɛmaa ne ba boy anadwo brɛ na o ɔmmɛma Mawa bail anadwo brɛ na. Ɔmaa ne ba boy ɛbɛ bailii Mawa no. Anadwo brɛ na adeɛ ankye so. Okay. Ɛna ɔmo hyɛɛ sɛ week. Ɔmo de sika no bɛba. Sika no bɛba around bɛyɛ 12 week no soso no amba. Mesa twɛn no Monday sika no amba na mesa kɔ kye no second one second one no ɔmo ɔmo kɔ gye guest house bi maa no wɔ ɛɛm eh, bɔɔban side wɔ baabi. Hwan na ɛkɔ gye? Maawa na ɛkɔ gye guest house. Ɛwɔ bɔɔban side hɔ. Ɛn hotel bi wɔ hɔ nom. Menkɔ hɔ da ɛne first day obi ma me hint ka kyerɛ me sɛ maawa wɔ hɔ nom mekɔɔ hɔ no so nokorɛ maawa hui sɛ yɛte pragya no mu ba no. Odwanee. Wɔ hotel hɔ no. Hotel hɔ nom. Na kyerɛ sɛ seesei no, Maawa no adwane afiri ne fie akɔgye guest house mu. A a ɔda hɔ yɛ ne biribiara wɔ hɔ nom. Maawa huiɛ no, odwane odwane fa akyire sei. Odwane fa ɛdan no akyi no, na ɔkɔwura different room. Yɛhwehwɛ dan no, yɛhwehwɛ fie hɔ nyinaa more than 2 hours ne yɛnhu Maawa. Hɛ! More than 2 hours. Enti no, yɛhwehwɛ na me meka kyerɛ wɔn nyinaa sɛ ɛ ɛma sɛm sei ne sei na ayɛ dɛ asi. Wɔn ma me chance na menhwehwɛ ɛ ɛdan no nyinaa mu. Wɔn ka kyerɛ me sɛ wɔn ntumi ma me saa chance. Me me Ɛnyɛ policy. memfrɛ me CID ni no. Mefrɛ me CID ni several times. Ɔtɛsɛ me ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ class nti ɔsrɛ me a. Meka kyerɛ wɔn sɛ ma wɔn ma mehwehwɛ deɛ ɛbɛsɛe biara no metua wɔn ade ama wɔn. Wɔn hu sɛ ani abere no. A nti dan a mekɔ gyina ano sɛ yɛn bie saa dan no maawa hyɛ mu no ansa na maawa hu sɛ m'ani abere ka sɛ dan yɛ wɔn bie yɛn bu ani gate ne sɛ ya mefa ho ka nyinaa ansa na maawa ebie gate no epia wɔn ntɛm. Ne saa dan no mu nso na no adwane akɔhyɛ. Watu afiri ne fie ɛnam ka ne nti akɔ akɔtena hotel. Ah, 6,200 ne nti. Me ma wo na di sika no a, ɛnha me saa o. Ka mɛgye m'ade ba ɛnha me sɛ me yɔnko bɛrima adi me sika. Na ɛberɛ a wɔmaa ne ba ala ɛyi Mallam Inusa no maa ne ba ebe beilii no first one no, First one, second one ɔmo nso. ɔmo hyɛɛ berɛ sɛ saa berɛ no ɔno Mallam Inusa no na ɛba abɛtua anaasɛ hwan? Ne ba no hyɛɛ sɛ week no ɔmo de sika no bɛba around bɛyɛ 12 nti me CID ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔde ɔyɛ no the whole day 24 hours no sɛ wode sika no bɛba na ɔsi yoo yɛante hwee bio nti sɛ kɔ na mesa kɔkye na ɔkɔda guest house nom no a mekɔkye saa de ba police station ne maame ɛna saa bɛgyinaeɛ ɛma no bill a maame no bɛsi ne maame no nti maame no bɛka sɛ ebia meba na abotire sika no yɛde bɛma wo maame no nso nti mama anim nti mahu ne sɛ abusuafoɔ no mfa ho hmm. ba deɛ mɛyɛ bi abusuafoɔ no bɛfa ho no ɔma bɛfa ho ti na amu ani abere hɛn bra asɛm no paa because mede sɛ mede bɛfa na na sɛ still na mɛpɛ baabi foforɔ de afa. Ah. Adɔfoɔ mesrɛ mo awia yi maawa no ɔwɔ ha eh, maawa wo ho te sɛe? Yɛfrɛ wo deɛn maawa? Maawa. Maawa deɛn? Me papa din na sɔsɔ Mohammed. Mohammed. Wonim krakye Abdallah wonim no? Wonim ne kwan bɛɛ so yɛ abie w'ano kasa dɛn? Me ne no na wɔ gyeene market. Wo ne no wɔ gye wotɔn gyeene? Me me bɔ tire. Wo bɔ tire wɔ gyeene dwom hɔ bi. Okay. Asɛm asɛm a krakye yi ka yi, woyi wo ho ano sɛn, Maawa? Me deɛ, ɔwɔ nokorɛ sen me. My papa no a na me ne no wɔ hɔnom no, papa no na agye me sika. Yɛ yɛtu susu no na ɛduru baabi na ɔse mesesa maa no wieeɛ no, na ɔse ɔyare. Nti ɛba ɛkɔbaa sɛ ɔntu bio. Na sɛ ɔntumi ntu bio. Ɛkɔbaa sɛ na ɔntu bio. Ɛna ama sika no nyinaa akɔ akɔdi ne hɔ na me nso me sika akɔ akɔhyɛ mu. Seesei sika a ɔde bɛma me nyinaa yɛ 170. Mente no nka wablɔke me line. Last week mekɔɔ ne yere hɔ wɔ fie. Ɛna mekɔ kyerɛkyerɛ mu kyerɛ no. Mekɔɔ hɔ nom Wednesday. Mekɔ kyerɛkyerɛ mu kyerɛ no. Meduruu fie a na mese na wɔdum ne phone. Da na ɔhyɛ me sɛ ɔde sika no bɛma me no. Yɛfrɛ no saa yɛnya no 3 days. Na mekɔ ne mema yɛkyerɛ me fie hɔ nom. Baabi a ɔno de kyerɛ me kwan mpo sɛ wɔte no, saa na ɛnyɛ hɔ. Nti obi na mefrɛ no na nipa no sɛ ɔsrɛ me a, ɛma me ma ma ehu sɛ ɔno na ɛkyerɛɛ me. Na ɔkyerɛɛ me fie hɔ na mekɔɛ. Mekɔɛ na mekɔ kyerɛkyerɛ mu kyerɛɛ ne yere. Nti meduruu fie na mese ma memfrɛ ne number no nhwɛ sɛ menya no a. Mefrɛ no na ɔpeke na mekyeaa no. Mekyeaa no ae, ɔda me ase sɛ mema kɔ fie, makɔ ne yere hɔ no mekɔ akɔgu n'awaleɛ. Na ɔkate kɔ na mesan frɛ no. Na mese wo me a ɛwɔ kwa ɛwɔ sɛ me bo fu no, me bo mfuiɛ wo wo bo afu. Ah na ɔdidi m'atɛm, ɔbɛdi me maame, me maame twa aseni. Me meyɛ kwasea. Ɛna mese yoo, na ɔntwɛn na ɔnhwɛ deɛ ɛbɛsi. Ɛfiri hɔ nom na ɔblɔko me line. Afei na mesesa number frɛ no koraa mpo a ɔmfa bio. Mefrɛ no a ɔmfa bio. Ɛkɔpem sisi a, mefrɛ no saa by me ɛnora sɛ me ne me maame ne me sister no a me ne no baeɛ no, yɛkɔɔ fie hɔnom. Yɛkɔɛ na ne sister ne ne mba na ɛwɔ hɔ. Ɔmo se papa no ne ne yere no nni hɔ. By me na meyɛ sure sɛ ebia na papa no hyɛ dɛm hɔ but ɔmo mpɛ sɛ ɔmbɛkyerɛ sɛ papa no wɔ hɔnom. Hɛ, Mallam Inusa no ɔyɛ adwuma bɛn? Ɔgyee ne wɔ market hɔ nom, ɔpɛɛ me no, ana meka kyerɛ no sɛ, sɛ ɔbɛwale me deɛ a, ɔma me ne no mmra me maame ne me papa hɔ. Nti ada no anwummerɛ bi na ɔma ɔbaeɛ sɛ yɛnkɔ me papa hɔ. Ana mede akonnwa sii fie hɔ nom na ɔne me papa ɛtena ase na ɔne no di nkɔmmɔ. Sɛ? Sɛ ɔbɛba abɛyɛ me ho adeɛ. Mallam Inusa no. Ah, nti yɛwɔ mu wɔ mu a nti me papa ɛkasa san sɛ adɛn nti na papa no aba abɛka na still na ɔnya mbaeɛ. Nti ɔkasa saa nti yɛba abɛdi sala kɛseɛ no na meka kyerɛ no sɛ ɛnɛ saa saa deɛ a memfrɛ papa no na ɔne no nkasa. Nti mefrɛ no na ɔne no kasaeɛ na ɔka kyerɛ me papa sɛ ma me papa nwɔre na ɔba abɛyɛ me ho adeɛ. Na me papa si yo. Nti sɛ okohu papa wie yɛn deɛ no ɔwewe wo biara. Me ne ne ntaa mpie sa. Baa no ɔwewe bi. Sɛ we deɛ wawe. Wakɔhu papa awie nti. Ɛna ɔno ka kyerɛ wo papa sɛ ɛma papa nwɔre na ɔbɛba ɛna ɛyɛɛ dɛn? Ɛfiri hɔ nom no, sikasɛm no, sika no kɔbaa saa no, mefrɛ no a, me sister no ɛna ɛyɛ m'adanseni ɛwɔ phone so. Ɔtumi kasakasa na ɔkasa, ɔmo akye me awie no, ɔmo akye me two times awie no, mefrɛ no ka sikasɛm no a na ɔdi m'atɛm. Ɔkasa rough rough kyerɛ me. Me nso mekɔ ɛyi police station a ɛwɔ Paako so no, na mese mekɔ akɔ report. Policefoɔ no ka kyerɛ me sɛ saa case wei deɛ, ɔmo ntumi report. Hɛ, wo wo deɛ wo gyigyi susu sika ɛne firi amanfoɔ hɔ. Saa Mallam Inusa yi, woyɛ dɛn na ahu no de ne bɛka asusu ne ho? Edwom hɔnom na ɔwɔ. Kasagu wei na bie w'ano. Edwom hɔnom na ɔwɔ. Ɔhyiaa me no, saa tam no nyinaa na yɛtu susu no. Susu no yɛ yɛhyɛ aseɛ tu susu no ɛboro one year. Saa tam no yɛtu susu no na ɔhuu me. Nti ɔhuu me no, na me ne ne nkɔmmɔdidie mu ara na meka kyerɛ no sɛ yɛtu susu bi wɔ ɛhɔ no. Saa tam na ɔno nim sɛ wogyegye susu. Ɔnim. Me na meka kyerɛ no sɛ yɛtu susu bi wɔ hɔ. Saa tam a wɔrepɛ wo no. Ɛhɛn, na yɛyɛ wie. Na ɔka kyerɛ me sɛ ɛnɛ sɛ yɛwie a ɔbɛto bi. Na mese yoo. Nti yɛne no na ɛtooeɛ na yɛwieeɛ ansa na wei na yɛto no. Ogyinaa sɛe? Deɛ yɛto wieeɛ no ɔgyinaa mmienu. Ɛna weyɛɛ? Ɛna wei no ɔse ɔbɛgyina five. Ɔse ɔbɛgyina five. Nti five no koraa wanya anyina. Sɛ ɔse ɔse ɔbɛgyina ah, five. Ɔgyina five. Nti ne ɔtua sika no? Ne ɔtua. 5 million a week. Ah, ansa na wɔse yare abɔ no. Mekɔ a mefrɛ no 2 days na menya no. Nti ekyirɛ na me me send ne message wɔ WhatsApp na ɔka kyerɛ me sɛ obi ama no aduro bi ama no anom ama aduro no abɔ no anka ɛkɔ akɔyɛ no stroke. Nti na menhu no wɔ dwom no. Wonim sɛ yɛfrɛ no Malam Inusa deɛ yi? Me na menim sɛ yɛfrɛ no Inusa. Inusa deɛ yi? Inusa na menim. Wo woyɛ deɛ ni? Mesrɛ bisa. Meyɛ Mosi ni. Woyɛ Mosi. Na ɔno nso yɛ deɛ ni? Me ahyɛaseɛ no ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔyɛ Gureshini nti akyire wei na obi ka kyerɛ me sɛ ɔyɛ Frɛfrɛni. Ah, sɛnea ɔde n'adwene na na ebi ti wo. Ɔka kyerɛɛ wo sɛ. Mebisaa no nso. Ɔka kyerɛɛ wo sɛ ɔyɛ Gurushini, but akyire na wobɛhuu sɛ ɔyɛ Frafrani. Ah, na wobisaa no na ɔka adeɛn? Mebisaa no na ɔka kyerɛɛ me sɛ, ae sɛ Gurushini mu eh, Frafra nyinaa yɛ baako nti ɔno ɔyɛ Gurushi Frafra. Ɔyɛ Gurushi. Wɔsi wɔyɛ ne nyinaa. Ɔyɛ Gurushi saa yɛ Frafra. Ne maame mo yɛ Hausafoɔ, Nigeriafoɔ. Ne maame mo yɛ Nigeriafoɔ. Saa na ɔka kyerɛ wo. Na wonim baabi a ɔte? Ah, menim ne fie. Ɔno na de wo kɔɔ ne fie? Baabi a ɔkyerɛɛ me no koraa mpo, ɛnyɛ ne fie hɔnom na ɔkyerɛɛ me. Ɔkyerɛɛ wo sɛ ɔte he? Ahyɛaseɛ no. Me ne me sister wei na ɔkyerɛɛ ɛyi lane, lane na ɔkyerɛɛ koraa mpo, ɛnyɛ hɔ na ɔte koraa. Wobɛduru hɔnom koraa ansa na wɔduru baabi a ɔkyerɛɛ me no. Yɛ sɛ wo ne ne mpena twe no mu nyinaa no, ɔno twaa wo ntorɔ kyerɛɛ wo baabi a ɛnyɛ hɔ na ɔte. Ah. Na woyɛ dɛn na wohunu baabi a Na ɔte? mennim. Woyɛ dɛn na wohunu baabi a ɔte? Obi na mefrɛɛ no na nipa no kyerɛkyerɛɛ me. Ɛma wohunu baabi a ɔte. Nti saa da no na mekɔ ne yere hɔnom wɔ fie. Wo han wo dan? Me ne me maame ne me papa na te. Mewɔ ba baako wɔ hɔ. Enti memfa no sɛ sɛ ebi ɔpɛ so ɔwe wɔ ana moyɛ dɛn? Ɔkɔ han baabi. Hotel. Na menim sɛ ɔyɛ nipa a ɔnka nokorɛ. Enti ɛyɛ dɛn na wotumi sesaa saa five no a ɔno gyinaeɛ no nyinaa consecutively de toaa so maa no saa? Mentoaa so mfa mmaa no, medi kan maa no mmiɛnsa. Nti memaa no mmiɛnsa no, akyire mmienu no a aka no, na ɔbɛka kyerɛ me, first one yɛba bɛsesa na ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ awokyɛ mu sei ne sei, asɛ ɔkyerɛ me sɛ ɔwɔ ahaw no. Nti saa da no ɔnti ɔnnya 5 million ma me. Me nso na saa da no mennya 5 million ɛmfa nsɔ so. Na me sɛ na saa deɛ a mɛdane ama no sɛ wanya five na nsɔ so me nso mennya mfa nsɔ so na medane maa no. Deɛ ɛtɔ so mmienu no nso saa na ɔyɛeɛ. Ɛna ɛkɔyɛɛ five. Na three no a ɔsesa ɔsesa toaa so maa no no na saa three no aduru ɔno ne so ɛna Ah, ɔsesa na toaa ah, so na maa no. ɛɛ ɔto five no nti na ama metoa so maa no mmiɛnsa no. Na mese mema no mmiɛnsa na aka mmienu. Na sika a ɛnyɛ wo dea amanfoɔ dea munni nhyehyɛeɛ biara da ho a wotumi sesa ne bum de ma wo boyfriend saa. Me asɛ adeɛ no yɛhyɛ aseɛ akyɛ nti na mennim sɛ ebia ebɛtumi akɔ akɔ. Daabi o, ɛyɛ wohyɛ aseɛ akyɛ woayɛ adeɛ wowɔ mu experience but in this case wo boyfriend ɛna aba scene no mu ɛna watumi asesa sika no ɛde ama wo boyfriend no ɛyɛ deɛn na ɛkaa wo maa wotuu saa anamɔn no sɛ menya 5 million sɔsɔ wo nso wonya nti ɛneɛ madane ama wo fa another one ɛɛ me nsa nya 5 million sɔsɔ me nso menya masan adane ama wo deɛ nti na maa woyɛɛ saa maawa ha ɔdɔ na na akyekyere wo Daabi na ɔdɔ ɔdɔ afira w'ani maawa ɔdɔ afira w'ani wodɔ mfira w'ani anka wobɛtu saa namɔn wei financial risk paa na wo take ne saa do wo wo adwuma a woyɛ yi ɛti bɔ ɛyɛ nkakra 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 wosan wɔ ba baako koraa san ka ho nti ɛno bi na wokɔbɔ nkakra nkakra a wobɛnya na akwadaa no nso bɛnya bi adie. Wo ne wo maame ne wo papa na ɛteɛ. Mpanyimfoɔ anyɛ biara wonya one cedi a, wobɛma wei kakra no ama wei nso kakra. Woreyɛ saa adeɛ wei, ebia obi resesa ne deɛ a, ɔbɛma wo kakra. Na worekɔ akɔtwe mpena wɔ mu. Sikasɛm, yɛde twe mpena. Mamfa amma no for sɛ ebia sɛ me ne no te no nti. Na ɛnneɛ sika no ɛwɔ he? Woamfa amma no sɛdeɛ ɔne no te a, ɛwɔ he? Sɛ ebia me ne no wɔ hɔ no nti na ama ebia mede ama no. Wode sika no rebɛma no ɛne sɛ wobɛhunu sɛ watwa wo ntorɔ koraa wɔ mpenatwe no mu no, deɛ he na ɛdi nkan baeɛ? Mede sika no ama no koraa long time koraa ansa na meba bɛhu sɛ saa na wɔnyɛ nokorɛdifoɔ. Enti wokɔɔ ne yere hɔ no, meɛnhwɛ w'amaneɛ a wode kɔɔe. Woakɔ akɔduru ne yere hɔ, ɛdeɛ amaneɛ na wode bɔɔ ne yere no? Mekyerɛ no sɛ yɛtu susu ana Mesesaa ne nyinaa maa no na sika a me deɛ asɛm a meka kyerɛɛ ne yere no na mesi sisi a me sika a ɛwɔ ne hɔ nyinaa susu sika no sika a ɛwɔ ne hɔ nyinaa yɛ 170 million. 17,000 Ghana cedis. Mm -hmm. Aha. Na ne yere nka kyerɛ me sɛ asɛm a mede baa yi na nka ɔwɔ sika wɔ hɔ a nka wakɔ akɔfa ama me. Baa menhwɛ n'anim ada no a mekɔɛ no ɔse menhwɛ n'anim adeɛ kye ne ne n'ade kye. Na ɔbɛpue akɔ akɔhwɛ sɛ ɔbɛnya wɔn a ɔde ne nneɛma ma wɔn no na wagyegye ka no bi de aba a, na ɔgye me namba koraa. Nti me ne no tena hɔ redi nkɔmmɔ na ne ba ɛyi papa no ba frɛɛ ne yere no. Na ne yere no ka kyerɛ no sɛ ababaawa bi aba ha no asɛm sei ne sei na ɔde baeɛ. Ɛna ɔse yɛmfa ma me na me ne no nkasa. Na me ne ne ba no kasaeɛ. Na ne ba no se saa week no, Sunday no a ɛtwa mu, ɔse saa week no ɔwale nti mema saa week no ntwam ɔwale wie a, na week wei Nyankopɔn yɛ adom a yɛhu deɛ wɔhu deɛ ɔbɛyɛ na sɛ ɛna ɛfa koraa a wapɛ ama me. Ɛna ɛyɛɛ dɛn? Me ne no kasa wieɛ na mesɔre baa fie. Nti seesei ɔde fa no ama wo? Ɔmfa ma ɔse week wei na ɔhyɛɛ me. Week wei na ɔhyɛɛ me. Nti ne yere ne hu sɛ ne kunu ne ɔtwe mpena? Ne yere ne nim. Sɛ mekɔ fie hɔ no papa no n'adwene yɛ ne sɛ ebi a makɔ ka kyerɛ ne yere no. Me nso me membɔɔ so nkyerɛ no. Menka nkyerɛ ne yere no. Ɔyɛ papa panyini anaa? Ɔdidi m'atɛm sɛ me mekɔ akɔgu n'awaleɛ. Ɔyɛ papa panyini. 53 years. 53 na wowɔ sɛe? Me mewɔ 31. 31. Ɛneɛ wanyini sene wo paa. Okay. Ɛneɛ krakye n'asɛm a ɔde aba ne sɛ sesei ne 6,262 million ohia n'adeɛ ma awa wo sɛmpa. Ɔde akɔtwe mpena wo sɛmpa. Ɔsɛ ohia ne 62 million. Wahu sɛ kye a wame akyew mmienu no nyinaa no, akɔ akɔyɛ te sɛ ba a na dane. Sɛbesɛbe, ɔno nso mpɛ asɛm because meba meba onim sɛ ɔno yɛwɔ no ɔsanteman mu nti onim amammerɛ ne amanneɛ. Obetumi aka sɛ wo deɛ fa sika no. So ɔkɔ kɔbɔ dua na ɔde w'abusua da ase a, ɛyɛ asɛnkɛseɛ na asie. Ɔmpɛ ne saa na ɔde mmara bɛhyɛ ne nsam nti ɛna waba ha nti ɔse ohia ne 62 million. Maawa. Na nka mepɛ sɛ nka mepɛ sɛ moboa me na nka yɛhu papa no akyerɛ kwan na magye sika no. Uh, mepa mo kyɛw monyɛ saa uh, nkonta yi ma me atiefoɔ mommoa me na yɛnyɛ nkonta yi 33 3300 times 5 fa kakuruta bɔ ne nkɔntɛm ma me Tre. Oh, dabi dabi nya wo deɛ na meka. Menim deɛ meyɛ. Why? 3300 ɛyɛ deɛ na na awɔtwe bia obiara bɛgye. Times 5. Papa ni gyina 5. Mo mmɔ ntom mfa ma me. Na menhu the total taburation. Pamkyɛw, wei yɛ nkabomu. Monkeka mmom na menhunu. Momfa 33 million no saa num. Ah? 15 sɛn? 150. Ɛna ma wa wo sika sɛn na ɛwɔ papa ne hɔ? Ɔbɛma me 170. Na nka wahu nti watwa me ntorɔ ma wa. Menka sɛ susu ɛnyɛ susu sika no nko ara ho. Me me sika wɔ mu. Me sika wagye aka ho. Ɛwɔ mu. Wasan gye wa wo sika nso. Ah, ne nyinaa wɔ mu na ɛyɛ 170. Ei, Ɛneɛ wodɔ paa o. Akora 31 wakɔhyia 52. Nka wei deɛ memfa nsa nka yɛ sugar sugar mu. Na wei deɛ wo mmom na wo sugar adɛn? Ah? Ɛbo mpo. Ɔba no. Ɔba no sɛ. 33 manka sɛ 35. Ah? Ɔbaeɛ no, ɔbaeɛ ara ne sɛ. Sugar sugar ɛwɔ wo ho, wo na wo sugar. Me memfa me mesi so memfa panyin saa da. Nti wohuu no no wopɛ sɛ wo sugar no kakra. Daabi. Dewi a ɔsi baeɛ no ɔbaeɛ sɛ ɔba prɛko asɛ ɔ ɔba aba bɛ ɔba fie prɛko ɔbɛwale me prɛko. Nti ɔde awareɛ na ɛbɛdaadaa wo. Saa na ɔde baeɛ. Ɔde awareɛ bɛdaadaa wo. Nti awareɛ no nti waka saa na wo nso wo suga no sɛ bɛyɛ ɔbɛtena no abɛware wo. Nyɛ saa. Uh -huh. Huh? Ee, ɔdɔ fira w'ani maawa. Hwɛ deɛ ɔdɔ ayɛ woɔ. Na adɛn na akɔɔ ne yere hɔ no wanka nokorɛ na amfa ankyerɛ ne yere. Yɛ a seesei wo na seesei a wo suffer the consequences of it. Me na mepɛ kwan a wɔbɛfa so a wɔde sika no bɛma me. Enti krakye so ohia ne sika? Yes, ma me hu. Ɔsɛ ohia ne 62 eh, million no. 6,200 Ghana cedis. Ohia. Osɛmpa. Mpatwɔ na nka mepɛ sɛ mmoa me na yɛafolo papa no na magye sika no. Saa adeɛ wei ɛnyɛ adesua ma yɛ paa o. Adwene wɔ akwadaa wei ho, dwene na w'anwene. Adwene wɔ ne ho, dwene na w'anwene. Na sɛ sɛbe wo nso woyɛ bɛrima na wode awareɛ bɛdaadaa ɔbaa de agye ɔbaa ne sika nso a, sɛbe sɛbe sɛ nyɛ ne kwan no no. Ah? Ɛnka sɛbe panyini a wanya akwadaa sei deɛ, ka wogyegye ne so. Wo mmom wo suga akwadaa no, na ɛnyɛ akwadaa no mmom na ɛsuga wo. Wo nso wo sika na ɛyɛ dɛn na ɔgyegyee w'ankasa nso wo sika? Wowɔ sika paa ɔn? Adwuma no sika wom paa ɔn? Na obi a wotumi bɔ mbesia nyinaa deɛ, wo sika nyinaa no no. Honest ɔyɛ honestly wɔsusu adwuma no mu no wayɛ akyɛ na yei ɔde ɔdɔ na akɔ akɔwura mu a ayɛ ne sɛ yi saa nnwom no koraa hwan na ɛbɔɛ me deɛ deɛ nka metumi baabi ɛnwom yaa medwene me ho Na nka mese mennɔ biem oo. Nsɛ gay no ɔse nka ɔnnɔ biem kɔsi sɛ ɔbɛnya deɛ ɔbɛware. Hwɛ deɛ ɔdɔ ayɛ me ebi nie. Na nka panyini suga akwalaa na yei deɛ akwalaa na esuga panyini. Ah! Wowie asan bɛdi ɛnde na ɛyɛ dɛn na ɔborɔ kɔɔ wo? Ɔsɛ makɔ ne yere hɔ nom wɔ fie adɛn nti na mɛkɔ hɔ me nso daa na ɔhyɛ me sɛ ɔde sika no bɛma me no mefrɛ no 3 days na menya no yɛ wɔdum ne phone. Hwan na ɛbɛbɛɛrii wo firi police station wɔ first one no? Ne ba bi na ɔma me bebe ɔma no bebe. Wo na afrɛ no ka kyerɛ n sɛ Abdallah abɛkye wo? Mefrɛ ne line na ne ba no pekeeɛ. Nna ɔse papa no yare nti papa no nntumi nkasa na mese deɛ sika no deɛ ne sika wɔ mu no waba abɛkyɛ me. Ɛna ɔbaa ɛma ɛma wo bail. Mm. Na deɛ nti na wodwane kɔdaa hotel hɔ? Mankɔ ankɔda hotel saa da no eyi na yɛtete hotel no compound manhan dan wɔ hɔ. Yɛtete compound no ɛhɔ no na na mete. Na ɛhɔ na na wote a ɛna wotumi dwane kɔhyɛ hotel dɛm. Sɛ na wotete compound ɛna wotumi dwane kɔhyɛ hotel dɛm. Obi a wodeɛ wotete hotel compound ɛhɔ no ɛyɛ wo fie anaa? Mm-hmm. Nti wokɔtenaa compound no yɛɛ dɛn? Hotel biara nso ni hɔ a ɔbɛ allow sɛ bra bɛtena compound saa. Ɔmo tena gye mframa. Hotel ne compound no. Mm. Wei deɛ a. Deɛ hotel na ɛbɛma wo kwan sɛ bɛtena na me sɛbesɛbe akɔkora te sɛ me na manya m'akwadaa bi na sɛbesɛbe akɔkora mede ɛfa mu a na maba hotel a adɛn a amanfoɔ teteete hɔ yɛɛyɛ dɛn ɔsɛ yɛɛgye mframa wei deɛ ɔboa maawa sɛ butumi kɔtena hotel compound ɛkɔgye mframa ayɛ sɛ woyɛ pharmacy anaa drug store na wanya hɔhoɔ asan agye hɔhoɔ no atena wo nkyɛn na wo ne no redi nkɔmmɔ hɔ. Me meduru hɔ nom a metwam me mɛtɔ aduro. Me mma. Manda wo o. Sɛ wo sɛ wokɔtena hotel compound agye mframa. Saa da no a wɔbɛhu me wɔ hɔnom no, saa da no na me na yɛtete hɔnom, me ne me sista no na na yɛwɔ hɔnom. Na ɛyɛ dɛn na wodwane kɔhyɛ hotel dɛm? Mehu sɛ ɔmo ba no. Me sɛ krakye sika no koraa waa nso ayɛ w'adwene sɛ wontua. Wadi a wadi wode akɔdi dɔ. Dabi. Na obi sika yɛde di dɔ. You use somebody money to eat love. Hwɛ abaayaa wei ɔyɛ honest but wama ɔdɔ na afira n'ani. Sɛ nka nyɛ honesty paa mehu wɔ wo mu a, nka ɛnɛ mɛyama wo paa. Yɛde obi sika di dɔ. Wɔde bi de wo de kɔdaa hotel. Mo amfa bi a enjoy. Dabi, na ɔse ɔse Wɔs wɔgyee sika no na wɔka kyerɛɛ me sɛ saa week no mu ara wɔbɛ wɔbɛnya sika na wɔde ama me. Innocent no akɔpa asɛm de ato wo ho so sei. Huh? Innocent lady. Abaya, ɛyɛ atiefoɔ, abaya no ne ho fɛ paa. Tuntum kama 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 kama. Ma osi ni abaya. Ma osifoɔ ankasa wɔn ho ɔfɛ. Ɛɛ ɔbɔ adeɛ akyea me. Makɔ me ma osi mam. Wo deɛ deɛ wɔn nso so mɛkɔ mɛkɔ ma osi mam. Hwɛ, wɔde me bɛto asɛm mu. Mentua 170 million no. Hwɛ. Wɔn ɔmpɛ dɔ biam. Ɔbɔ ɔdabi, wei deɛ mɛtɔ kam. Ɛho, ɛɛdɛn. Abaayaa tuntum kamakama na wama ɔdɔ akɔ akɔyɛ wo sei. Hmm. Ɛden o, menhu deɛ menka koraa bio. Atiefoɔ, ɛɛ mebɛma m'abadwafoɔ aba mu. Ɛɛ Sɔligyi Manoa Ɔse Nana yɛ akorɔbea Asante awiɛ mewɔ ahoma ne so. Ɔgɔrɔ Mensah se Nana I trust you I know what you can do to help them. Na wei koraa yi sɛnea adeɛ yi akɔ akɔyɛ yi krakye yi na ɛde abaayaa yi aba ɛna abaayaa yi nso asan aba ɛnea wotua wei sika no wei na ɛde waba tua ne sika no wie wotua ne sika no wie a na wo nso ayɛ complain de atia Mallam Inusa na ya ya yaboa wa mo agye sika wate. Enti fa 62 million no bra na yɛmfa ma Abdallah. Wate? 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 Sɛ mangye sika wɔ papa no hɔ no ma menni sika biara wɔ hɔ. Wonni sika biara wɔ hɔ. Wakyi nyɛ wo nso wode sika obi sika ekodi dɔ. Eh, wakyi gu hɔ. Wo nso wode obi sika ekodi dɔ. Mekaa sɛ ne ho ɔfɛ nti, Isaka, mema wonhu hwee. Ah, ɛde asɛm ba o, ɛbɛba o. Ah? Hwan? Daabi. Wei deɛ me deɛ ha me ne so ɔde akɔdi dɔ.